Sɛ 2, 3 weeks ɛna report firi ne kwan no so ba sɛ Buronya yi nkurɔfoɔ twa nkurɔfoɔ abɛ wɔ hɔ, nkurɔfoɔ de driverfoɔ ne ade, na ɛnora otu anamo bi na yes, videos no will be ready na maame nkɔ no hɔ na mene ne ni nkɔmmɔ. Woduru adodoɔ no afrɛ no Kumkɔm, ɔyɛ MC ɛde ma Atwima Nwabiagya Municipal. Chief, good morning. Good morning, Minia. Bakyɛw, honam mu bɔkɔ deɛ? Nyame adom, Nyame adom, ɛne wura Ghana mampanyin ne nhyehyɛ pa a ɔdi agu akwan mu a ɛnɛ yi biribi biara aboa yɛfo ɛwɔ ɔman no mu a Buronya a yɛbɛdi ɛde bɛma kwan mu. Okay, video no na yɛ ɛda yɛ page, Facebook page si Akoma 87.9 FM. Ɛnora mahu sɛ wo ne police commander, menim sɛ bi a yɛ police commander anaasɛ yɛ polisifoɔ a wɔne ɔmo nam deɛ a ebi aba mi yɛ hu and mo kɔ street so ne driverfoɔ kɔdidi nkɔmmɔ ne ade. Move no deɛ na ama mo take saa anamɔ yi? Minia, mɛda wo ase na makyerɛ w'atiefoɔ nyinaa. Ɛmi sɛ wɔ radio station yi ɛyɛ station a ɛkɔ akyire yi, nti complaints a amanfoɔ de ma mo ebi ba yɛ office no na wɔ sɛ me ankasa mesi fam na mekɔhwɛ. Nti no asɛ ɔbɛyɛ a mede disguise myself very well sɛne ɛbɛyɛ nnipa hu sɛ ɛyɛ me na maba scene hɔ. Polisini a ɔbaeɛ no, ɔna na ɛba duty hɔ because ma report ɛwɔ mu sɛ this is what is going on or that area no. Nti Nyame adom, mekɔgyina hɔnom na mehwɛ na ano no bi pii so na mese ɔmo yɛnkɔ rounds na yɛnhwɛ nneɛma a ɛkɔ so. Ɛsiane sɛ mekɔgyina hɔ a na akye nti no, na nkɔmmɔdi kaa ɛkɔ ɛyɛ Akuropɔn, Akuropɔn nko ara na ɔmo ɛpae. Nti sɛ wokɔ Manhyia, wokɔ Koforidua a, agye sɛ wotua ɛyɛ Akuropɔn fɛ. Nti megyina hɔ hwɛɛ no for some time na mehu sɛ nsɛm ne nkɔmmɔ a ɛyɛ a na mo atiefoɔ ɛde brɛ mo no ɛyɛ nokorɛ. Nti me ara me intervene ɛne drivers no ɛne passengers no di nkɔmmɔ sɛ sɛ wokɔ Manhyia a, wofɛɛ no woduru Manhyia tua ma mate no sɛ Manhyia na wokɔ. Kaa no tetetete nyinaa yɛ nananom yɛbɛtoeɛ no, biribiara nni hɔ a na ɛkyerɛ sɛ wotwam akɔ Akuropɔn na obi foro kaa na abɛgyina Akuropɔn fɛ ɛni hɔ. Ɛnɛ so koraa amammuo papa nti yɛ sikasɛm ne yɛ nneɛma nyinaa na ɛso atete aba fam. Ɛmo bo wɔ fam, mɔko bo wɔ fam, ntoosi abu. Mehu bi da sɛ yɛbɛdi Buronya na ntoosi atim abu sei. Ɛmo bo wɔ fam. Ɛno nti sɛ dɔla no wɔ fam na sɛ fangofoɔ ɛbo wɔ fam a, adɛn nti na ɔhyɛnkani wogye hyɛntiaboa ne boɔden? Ɛno na mafa asi me ho so a me ankasa no a mɛ witness myself te sɛ deɛ na mo report no. Ɛno nti ɛfiri nnɛ de kɔ yi ɛkɔsi sɛ Buronya no yɛbɛdi awie ɛne na wieɛ mu a yɛrekɔ a yɛsan akɔsi afe foforɔ mu no, ne nyinaa mede mmeranteɛ ɛyɛ municipal task force no bɛba fam aba abɛhwɛ ne abɛbɔ saa bea no ban. Kaa bi a ɔkɔ bi a sika a ɔsɛ ɔgye no, me nua, na ɔsɛ ɔgye. Ɛni kwan sɛ wobɔ apu ɛsiane sɛ yɛwura Buronya berɛ mu nti. Ɛno nti na ɛmaa nnora metuu saa anamo no. Sɛdeɛ nnora wosi dress yie deɛ, wahyɛ wo kyɛ na wonam mu ano di nkɔmmɔ nti it is good. But wɔn asɛm a wɔn ka no, driverfoɔ no sɛ wɔn si deɛ nti na wɔn etu saa anamo no? Adramafoɔ no se obi foro kaa no bɛsi ɔno mu ludu a, ɔsɛ ebi ɔkɔ Akuropɔn, ebi obɛduru ɛyɛ Koforidua na nipa no nyinaa si. Ɛna me sɛ saa na na ɛteɛ. Sɛ wotie me audio no yie a, me sɛ saa na ɛteɛ dada, nyɛ afei na yɛbɛsesa no. Kaa no de bɛsi ɔno aso kɔ Akuropɔn a, saa na ɛwɔ sɛ obi a ɔkɔ Koforidua, ɔkɔ Manhyia bɛfo, because ɛsan sɛ woannuru Manhyia a, wontwam nkɔ Koforidua no adu Akuropɔn. Nti fɛɛ no woduru hɔnom na sɛ nnipa wɔ mu nyinaa si a, na wada ne w'ani. Deɛ na menim ne sɛ tete no, kaa sɛ yɛtwam akɔ Akuropɔn no, sɛ woduru hɔ no na wo nipa no su a, kaa wofi sɛ nipa wɔ mu no, wo mate no gyina no na wayi saa nipa baako mmienu no de aka ho na ɔmo no wode ɔmo fɛɛ no ama no na ɔde ɔmo kɔ. Nti mesrɛ m'adrabafoɔ, wɔn sɛ yɛdi Buronya. Buronya berɛ yɛ berɛ a obi afi sɛ sika ne anigye wɔ ɔman no mu deɛ, na mmom ɛnni kwan sɛ yɛtena nnipa a ɛwɔ ɔman no mu ne wɔn a sɛbi wɔforo ahyɛn no fa ahodie so sɛ merekɔ ha. Me nua yɛnhwɛ adeɛ bi, sɛ obi firi kurom na ɛreba na ɔnkita sika na ɔse ɔrekɔ manhyia na ne fare no a ɛkita no yɛ two cedi na two cedis no ɔbɛduru station hɔnom na ɔka sɛ Wopae akuropɔn no nim sɛ akuropɔn deɛ ɛdɛn abɛfa manhyia na nipa no fo kaa no na ɔba bɛsi no ɔɔsi na sɛ ɔgyina kuropɔn fɛ na sika no ni hɔ a ɛdeɛn na ɛbɛba nti wei yɛ adeɛ a nnora me ara mede m'ani akɔhwɛ a mɛbɛto nsa de afrɛ mahyɛnkafoɔ a wɔwɔ kwan no so ne wɔdu fa saa bea no nyinaa sɛ mesrɛ wɔn ɛwɔ mu sɛ Buronya ne yɛdi deɛ but ɛni kwan sɛ ɔtwa ayɔnko abɛ I see. sɛdeɛ ɛbɛyɛ a That's fine. That's fine. Nti eh, na mpakyɛ o, mo de bi a mo de numbers bi anaa biribi saa bɛto dwa anaa mo yɛ mo meetings aka ne nyinaa wie a na mo bɛhu deɛ mo bɛyɛ? Yɛyɛ biribiara wie a na yɛbɛhu, ɛsiane sɛ wei no ɛyɛ me ne abanbɔfoɔ no nyinaa adwuma Okay. nti na nnora me ara mesii fam no a nipa a na ɔdi m'akyi ɔdi me nkyɛn no yɛ obi a Abuakwa polisi no paw no sɛ ɛyɛ a ɔnkɔgyina hɔnom no, ɛyɛ a wɔsesa nti ɔnyɛ ɔno na ɛyɛ commander wɔ hɔnom, commander wɔ Abuakwa no yɛ ɔba, ɔbaa, yɛ MTT deɛ ɔno nso wɔ Abuakwa ɔno nso yɛ ɔbaa. Me yɛ divisional commander ɔno nso yɛ bɛɛma. N sɛ Nyame adom me, me municipality no meyɛ two divisional command wɔ mu a yɛde boa ama ahobanbɔ asi yie. Me nua mɛfo afidi kɛseɛ yi so na maka akyerɛ Atwoma Ɔwɛgya adehyeɛ nyinaa sɛ ɛberɛ no nie. Ɛberɛ wei nyɛ berɛ a ɛwɔ sɛ yɛka yɛn ano tom. Sɛ wohu sɛ biribi rekɔ so na ɛnkɔ yie a na wayi apolisifoɔ asotire ɛsiane sɛ yɛrebɛhyɛ afe fofida yi ase yi no, Me ne m'apolisifo ahyia mpre mmienu. Mpre mmienu no yɛ last week yi ara mu ahyehyɛ nhyehyɛɛ a wɔn ti asi fam sɛ saa nneɛma basabasa bi te sɛ korɔnobɔ fa fon ma me, wo sika wei no ɛni kwan sɛ wo na wode kɔdi wo dwuma no, saa adeɛ no nyinaa no yɛwɔ CID foɔ a wɔn nhyɛ uniform ɛnenam mu nti wokɔhyia obi na wanhwɛ yie a na wakɔtɔ aban amaneɛ mu. Nti meka akyerɛ Ghana mmabunu binom a sɛbi wɔn nyɛ sɛ wɔde wɔn nsa bɛyɛ adwuma, sɛ afe yi Buronya aduru nti wɔrebɛsi fam na wɔabɛyɛ aniammɔhosɛm de akyerɛ ɔman no mufoɔ, titiriw ne Atwoma Ɔwɛgya sɛ yɛaboa yɛn ho ne apolisifoɔ nti ma wɔmfa saa suban no mma ɛsiane sɛ yɛmma wɔn nna ɛsiane sɛ akora a sɛbi ɔmma ne maame nda no ɔno so sɛbi sɛbi mpanyinfoɔ anim no yɛ anɔpa ɛbɛntoa so mpa no to. Chief yɛda ase paa. Me nso meda ase Sɛ me bere pa yɛbɛdi ho nkɔmmɔ na deɛ aka biara yɛda ase. Ame mfa wei tɛw na yɛbaeɛ afei Opoman eh.